All right, busuani adehia mo hwe sabre yenchia obibia Santimampon report na kontonchi na waje so baabi a wo bia. Minim se afia yesimu na wotwe edi kan yi de. Wonim se adaje ni kuroyim. Afene ba na wie de twa mu no na eye mampo ahensie ho nsem a etu kwotwe de twere. Na fe aka amamre ni amane a edi animu e wose yeye. Na wode hyebempon a yeyi no a ene wobeso afenam na wode mampon akọ baabi yeso wode kobia no eho dwumadie egu akwam nane be nansa ena release ba ya ne wose mpanyifo amamre ne amane omo ye bia no omo ede egu akwam ya bo ho dawro ya tro apostu amankofo ahu na yenkoni enkotie emu nsem kakra na sane dwumadie ne besi akro minim se mpanyifo wo mu a enye enene de di kan ya omo hunu ahensie nanso nipa dodo no a me a me kai se misu ani esi hine na misu ama mpie bi enti minim de ekọọso enti ebesua ade na opokwantwi woye mamponhene adwonfo hene woni anya ne sabre ye ne bedi nkomo na akwaba ya wura ejebu minim se ene de agu akwa mu nyina no eda ho aye ba beye nyame adom adwua da 5 January dwumadie no sei ena esitie kwasi me da wase nyame ya adom a adwua da dwumadie a yebedie ne se eye nanamampo hene fofora nanamampo hema ede na mamampo man oba ba si bibia kire mampo man na mampo man soso ana mampo mpanimfo soso asi bibia kire no ti dwumadie a yebedie no okay enti eno no beba so no ye ne baabia keke anase ye wo bia e wo se ye no baabia wo se ye fa sei na yesi no wo baabia e wo se ye no na bia no a yebedi dwumadie no ye frɛ ho Kyenkuduase na minim se dodo no a enim baabia Kyenkuduase no me akra nipa be de wo ho abusa me se Kyenkuduase na hefa ne hefa Kyenkuduase eye baabia ufiri se SJ junction ho ebetisi ana yenka se oba ya atwoba no eho junction so ana obi be ka se multi credit animu ho baabia na damfo bi de container bi asi ho a na wotonton entade wo ho no saa bia ho ni Kyenkuduase okay ti bia ho na yebedi sa adwuma no na obi busa se Kyenkudua de esoso no nko an che se eyedua ba bia wo ken memete eye na ye kyan fie ho anti minim ho a mi hu dua bia wo ho nti eda ne frɛ ni Kyenkuduase na afi ye hu dua bia wo ho enokre dua no na wo ho na wu na ewuo empo na mampo hene baaye ohwe ma yesa adua ye na ehɔ na akwaye te se baabia enipa edi ho dwumanti no tambia no udua no ana o mafa kwan bi so na o makudua no nti emadua no ntimi nyina eno nti na sesi no nananom ahwe ayi niam a wo ho nyina afiri ho na yato fasuo ewo ho ya yebedua no se de be ya obi nya kwan enkonkokum dua no na dua no eka ho ema obi ahu se ehɔ na ye frɛ no Kyenkuduase no enti na se emre atwa mu nyina no ahemfo yeyi wo mu nyina no Kyenkuduase wo no ana ye bibia so obedi mampo hene nko ade a Kyenkuduase ehɔ na wo se ye de wo si se wo ye mampo hene tititi nyina hwa ne baabia yesi mampo hene e Kyenkuduase obi bebusa se ene ye hɔ no akoye baabia udua na ewu a yentumi nnua dua no ewo baabi fufuro bia age se saa bia hɔ no a baabia ne hɔ a ebetimi adua no amana yeyie eka saa bia ya hɔ ne mamponti si hɔ ne ɛwɔ sɛ dua no esie aya eye Kyenkuduase bisa bia hɔ no ye wɔ hɔ hene ɛhɔ ɔhene kora wɔ hɔ a wɔhwɛ hɔ a efrɛ wɔ Kyenkuduase hene ti nanka me bebusa se
sɛ hɔ no akɔyɛ baabi a ɛyɛ mampɔnti a na yɛn firi mmerɛ tenten nyinaa yɛnhwɛ na edua no kasa abere koraa no sɛ yɛdua yɛ anka wɔyɛ koraa no me tenten koraa waboro me so nti na sɛ sɛsi a motwa fasuo no deɛ na sɛ attention bɛkɔ hɔ yie paa sɛ na medi ka kan sɛ dua no na esi hɔ tetetetete nyinaa na ɛbɛwuyɛ ɛma yɛ saa dua yɛduaeɛ no wɔahwɛ si bi a hɔ esi tie no a bank nie wenie nti sɛ bi mframa koraa nya kwan fa dua no saa bia hɔ koraa no na container esi hɔ so ɛno nti na sisi ayɛ adwen sɛ adeɛ no nkurɔfoɔ werɛ yɛ afi nti yɛso so yɛnhwɛ ma nkyirima awere mfi nti ɛwɔ sɛ yɛhwɛ no yɛbɔ hɔ ban yie ɛno nti na ama yɛni abra sisi egu so a yɛsiesie hɔ na ɛdi gyinaeɛ no asi hɔ ama abɛka hɔ nti sɛ deɛ gyidi sɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ dua no yɛde si hɔ a ɛbɛtumi afiri hɔ nti sɛ yɛfiri kyenku dua no ase hɔ a yɛwie anaa ɛhɔ no dwumadie no the next ayi te sɛ yɛfiri kyenku dua ase hɔ a na yɛnwieɛ kyenku dua ase hɔ deɛ ɛyɛ n'amampɔhene foforɔ no wɔno na ɛkɔsi biribi akyerɛ mampɔman ɛwɔ beaeɛ hɔ ɛsɛ hɔ no wogyina hɔ deɛ a na mampɔn no na wogyina mampɔn nti yɛwie a afei na yɛbɛsoa no ɛde no akɔ ahemfie na wakɔtena ahemfie na ne mpanimfoɔ so bɛka mpanimfoɔ sɛ mampɔn ahemfo ɛyɛ a wɔn hyɛ n'ase te sɛ figya ase gyama ase edwira ɛne mampɔn mu ahemfo nyinaa yɛakɔsua yɛ akyerɛ no sɛ yɛhene nti dwumadie no yɛ mmienu ɛfiri kyenku dua ase hɔ a yɛde ne bɛkɔ ahemfie na wɔ so akɔto adwumadie no so wɔ hɔ na menim sɛ nkɔfoɔ ka mprɛfie ada no biribi bɛkɔ so wɔ hɔ mprɛfie so ɛyɛ na amampɔhene foforɔ a ɔreba no ɔwɔ dwumadie wɔ hɔ a ɔwɔ sɛ ɔkɔdi no wɔ mprɛfie nti sɛ ɔte ayɛ nɔkorɛ ɛna botaase abusuafie nso ɛhɔ nyinaa wobɛkɔ hɔ wobɛfiri botaase abusuafie na wakɔ kyenku dua ase abusua yɛsua deɛ menim sɛ nipa nom dodoɔ no ara no wɔn ani di akyire a wɔn pɛ sɛ wɔn hunu deɛ ɛbɛkɔ so biara na ɛho hyehyɛeɛ no kyenku dua no ase no ɛdɔm no nyinaa ɛba hɔ bi anaa yɛwɔ mpanyinfoɔ a wɔn bɛba kyenku dua ase hɔ yɛba hɔ nso so koraa no yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ nom a yɛbɛyɛ nneɛma bi wɔ hɔ a yɛntumi nyɛ ɛwɔ saa bea hɔ no ebi wɔ hɔ a gye sɛ ha deɛ wontumi gye sɛ ebi ahemfie deɛ ɛbɛma akwan na watumi ayɛ ɛyɛ nɔkorɛ wɔn sɛ nananom dwumadie no ɛyɛ a na ɛnyɛ ne nyinaa na ɛyɛ pɛ sɛ epia abɔntene nti ɛyɛ dwumadie bɛdi no kyenku dua ase hɔ no nhyehyɛeɛ da ho na ne nyinaa so no biribiara ɛyɛ ne apolisifoɔ na ɛyɛ nti baabi a ɛwɔ sɛ obi fa baabi ɛwɔ sɛ obi gyina baabi obi gyina ɛnyɛ yie baabi obi fa ɛnyɛ yie ne nyinaa bɛma apolisifoɔ no ahunu na wɔn nso so ahwɛ atoto biribiara ama yɛn na adeɛ a wɔsi yɛhyɛ no nso ne sɛ saa kyenku dua ase wɔ beaeɛ hɔ no yɛmfa kamera ɛnkɔ hɔ ɛsɛ deɛ mbɛyɛ wɔ hɔ no nyɛ afei ne yɛbɛtwitwa bi ɛba abɔntene ɛba ɛnam social media no ɛni kɔ asɛ ba so ɛyɛ mampɔn kurom hɔ a asɛm ɛno nti na yɛsɛ bra ne bɛhwɛ bi nti sɛ ɔba na wobɛhwɛ a na aka wo tirim yɛn rekɔdo mfa nkɔto hɔ anaasɛ yɛn rekɔdo mfa nsoma wo bi sɛnea nkɔfoɔ asoɔden paa obi bɛtɛ nipa no mu a yɛ n'adwene sɛ wotwa bi apolisifoɔ no bɛboa yɛn apolisifoɔ no bɛboa yɛn ama ɛne ayifoɔ ahenkwafoɔ sa wɔn sɛ wei no sɛbi ɛyɛ adeɛ a yɛyɛ amanneɛ so wɔ ho ɛna yɛaka akyerɛw sɛ ɛmfa kamera ma hɔ yɛyɛ adwumadie ne sɛ beaeɛ hɔ no yɛmpɛ sɛ kamera bɛba hɔ so nti sɛ wofo sɛ ɔba bɛhwɛ bidi a wɔ sɛ wotie nea yɛreka no sɛ yɛne yɛnim deɛ nti a yɛsɛ yɛmfa kamera ma hɔ nti sɛ woyɛ asobrakyeɛ na sɛ woantie na wokɔfa kamera anaa phone ɛba hɔ na ahenkwaa bɛgye anaa sɛ polisi ne ekyewa hwɛ no amenya nananom kasa dabi fi sɛ yɛde kan abɔ kɔkɔ sɛ yɛnhia saa adeɛ no ɛwɔ hɔ
Okay. Sebi da se bire wu ya camera ba hwa ye say ya stop obi a Apart from baby and what done. ba bia na oda no so atase nti asante ne ya ma ne no ye wo ye nhyehyeye enye ye niam nyina na wo se epi abontene Okay. wotimi behwe bi na emumu no ye se emfa nkwa abontene nti eye asem bia wo se ye te ase ne ye besere nsantwerefo ene bloggers no so o madawroma ni aye ka no muni ya no ni na dwumadie no yɛnyɛma no nyɛ fɛ te sɛ ne ɔmoboa yɛn ɛma daasebere ɛkɔ akura no ɔmoboa ɛma yɛdi dwuma no ɛma yɛ fɛfɛɛfɛ ma mampɔn yɛgye din no ewiase afa na nyinaa obia ɔhwɛ TV bia na sɛ bia ɔhwɛ kasamfonini bia no ehunu sɛ mampɔn sɛbi yɛ dɔ yɛ ho ɛna yɛ kan ho bom yɛ te yɛ ho ase so ɛna yɛ yɛ adeɛ so yɛ ma no yɛ fɛ nti saa na yɛ srɛ sɛ ma yɛmpɛ kikiri ne patapa asɛm biara wɔ hɔ na adeɛ no aba na yɛ anigyesɛm ɛna aba yɛn nyinaa yɛni agye si bia mampɔn asomdwie si wɔ kurom ha no yɛpɛ sɛ yɛn nyinaa yɛtena asomdwie. Alright, nti nyame adom adwuada mpanyinfo amia te sɛ anopa du baako na kyerɛ sɛ dwumadie no nyinaa no ahyɛ aseɛ yɛfiri Kyenkudua ase free Butaase fie na yaba Kyenkudua ase na afei yɛkɔ ɛyɛ Mampɔn ahemfie na Mampɔn ahemfie hɔ no ɛna ahemfo no aka ne nyinaa no wɔn mo bɛsuae Sa ɛhɔ nso so nhyehyɛeɛ no sɛ ne bɛsi akorɔ ɛhɔ nhyehyɛeɛ no ɛyɛ nsuaeɛ no a yɛka no ahon sɛ Mampɔn so nti Mampɔn hene na ahemfo dɔɔso okay ya kyerɛ sɛ ɛbɛtaki time sure na biaa ɔsɔ afena mu asu akyerɛ Mampɔn hene biaa no ɔbɛsa yɛ no foforɔ sɛ nsuaeɛ no ne yɛfrɛ no sɛ uti nsuaeɛ mu kyerɛ sɛ wɔhene foforɔ aba ɛwɔ sɛ wobɛyi wo ho adi ɛkyerɛ no sɛ sɛbi wowura no no nti saa dwumadie no so ɛyɛ dwumadie a ɛyɛ nananom nyinaa ɛbɛdi sɛ ɛne akyeamefoɔ na ahyehyɛ ɔmo na ɔmo nim baabi a ɔmo de best start afiri sɛ bia nana wei na bɛsɔ yɛdi kan nana wei na bɛsɔ atɔ so ne nyinaa akyeamefoɔ no hɔ no kyeamefoɔ na ɛbɛhyehyɛ biribiara kama na megye di sɛ yɛwura so akyeamefoɔ ba bɛboa ama dwumadie no akɔ kama na ɛkɔba sɛ ɛduru nsuaeɛ no mu a ebia na megye di sɛ nananom sɛ ɔmo suae yadeɛ nti deɛ ɔyadeɛ deɛ ɛne yɛnim sɛ ɔyare na deɛ ɔwɔ akwantuom ebia na ɛberɛ ɛdi n'anim yi wɔnyɛ ahoboa nya mmaeɛ a ɔno nso wobɛtumi de nyinasoɔ bi aba na bi ɔno no nsuaeɛ no wɔde ahyɛ da foforɔ anaa sɛ na ne siteɛ sɛ nka me na meyɛ wɔ hene mewɔ akwantuom deɛ a nka mɛpɛ sɛ bi a mɛba aba bɛsuae bi sɛ masɔre so afiri hɔ nanso so no ɛm sɛ ɛberɛ no ɛnyɛ nipa nyinaa na bɛtumi ayɛ ahoboa ɛde aba ɛna saa nsuaeɛ no so no ɛyɛ nhyɛ sɛ wɔ sɛ wosuaeɛ na ɛmumu no sɛ wowɔ akwantuom no biribi nti woantumi ama a ɛno no nkyerɛ sɛ wonya akwanya ɛmisuae sɛ bɛpɛ da foforɔ nti ebia sɛ dɔm bɛtumi ayɛ sɛ bia mo a ɔmowɔ aburokyire na sɛ ɔmo atu kwan no ebia ɔmo nyinaa bɛtumi organize wɔn ho na ebia ɔmo soso apɛda abɛyɛ ɔmo deɛ ɛsoso da koro sɛ nyɛ saa mo kasa bi a wei bɛyɛ ne deɛ a ɛno no ɛnhyɛ da mmoa wɔ mo ankasa nti sɛsie ne deɛ yɛ akwanya ɛda hɔ ɛsɛ ɛwɔ sɛ obiara ɛyɛ a wasuae biara no anaa woyɛ ɔhene biara no ɔba bɛsuae akyerɛ wura deɛ wɔyɛ adeɛ a wɔntumi ma no deɛ ɛkyɛ sɛ sɛbi ɛyɛ adeɛ nti ɛna ma na ntumi ama na obi te sɛ nana wredu koraa sɛ manya nteɛ sɛ sɛ nyame yɛ adom a kwan biara so Nana Boateng kwan biara so ɔbɛba na ne wura sɛ ɔbɛsɔ afena mu sɔ akyerɛ sɛ nnɛ koraa nyame ɛfrɛ no a wahunu sɛ sɛbi na Mampɔn hene a waba no ɔno so wɔsi biribi kyerɛ no ansa na nyame to ne nsa afrɛ no obi bɛbusa sɛ wobɔ nana wredu din no me nso mebɔ Nana Boateng wɔn mo pɛ deɛ mateɛ no yɛso wɔn ne wɔn a wɔn anyini wɔ fie hɔ paa
Omache wa ahemfie ho. ɛyɛ nokore enyini mu no omo anyini ɛyɛ nokore na Nana Boateng deɛ sɛ wɔyɛ mmere no wɔde ne wɔfaase esi ne na so wɔde ne wɔfaase abesi ne finesse no sɛ ne wɔfaase ne timi ayɛ deɛ ɛso wɔyɛ wɔde akonnwa no ama no okay wɔde akonnwa no ama no ama amanneɛ ne amammerɛ wɔ hu biara no wɔyɛ ne wɔfaase no ayɛ sɛ Mampɔhene Kyeame nti sɛsie no saa adwuma deɛ ne wɔfaase no na ɛbɛgyina mu ayɛ sɛ Mampɔhene Kyeame. abusua yɛgu so a yɛdi nkɔmmɔ Mampɔn nsuayɛ ɔde hyew sɛ ebu nsu nsuayɛ a Adwoada ɛreba soɔ no ɛna yɛdi ho nkɔmmɔ saa bere Nana Kyenkudua so wɔ no Nana nsuayɛ a wɔbɛsɔ sekan mu ana afena mu ɛhɔ no wɔsom afena na Mampɔhene ɛde bi so akyerɛ ne manfoɔ na ne mpanimfoɔ no na afena no deɛ yɛ sonko nti sɛ yɛyɛ deɛ no a moba ahemfie a yɛgye firi ahemkwafoɔ no adi so no ɔno ne deɛ no ɛbɛyɛ sonko akyerɛ yɛyɛ deɛ no nti afena no ɔde bi so ɛna owie ɛhɔ no deɛ anɛ sɛ baabi a deɛ aka biara no a wɔbɛsɔ afena mu biem no bɛyɛ manhyia yɛwie wei nyinaa wie no afei Nana no matena nkonnwa na Kinde kɛse no ɛne Nana Hemaa ɛne Mampɔman nyinaa ɛbɔ ne kyidɔm yɛde no akɔ manhyia na akɔsi bi akyerɛ ɛno so date no bɛba at the right time saa sɛ wɔn sɛ Asante Amanneɛ no biribiara yɛ nhyehyɛeɛ so wontumi mfa wopɛ ɛnyɛ deɛ wɔ sɛ woyɛ nhyehyɛeɛ ne da hɔ nti wofiri wei a na wokɔ wei wofiri wei a na wokɔ wei na yɛn nkakra yɛde yɛn aso so biara so yɛbɛduru ho nso so a yɛbɛyɛ na sɛ Adwoada no deɛ ɔde hyew sɛ ebu nsu wɔnkasa dabi ɛno ani nsuayɛ no na nsuayɛ no owie na nananom nso so abɛsua akyerɛ no yɛasɔre so nyɛ nnurubere a ɛwɔ sɛ wɔkasa kyerɛ ne manfoɔ de sɛ ewie na ɔkwasi bi kyerɛ yɛwura Santehene wie a na Santehene de tumi no hyɛ ne nsa afei na ɔbɛbɔ dwa na wabɛto n'anum tuo akyerɛ ne manfoɔ na ne manfoɔ ate n'ano ne kasa na ne manfoɔ ate ne nhyehyɛeɛ a wɔde ma Mampɔman na wasrɛ Mampɔnfoɔ na Mampɔnfoɔ so aboa no ama ne nhyehyɛeɛ ɛne ne nimdeɛ a ɔpɛ sɛ ɔde bɛboa Mampɔn no na atumi awie pɛyɛ abusua enti yɛnhyɛ ne nso nyame yɛ adom a Adwoada 5th January 2026 11 AM anɔpa ɛma ne mpa ho yɛsɛ woka ɔmo sɛ African time aka 11 na dabi ahemfie time mpa ho ti 11 no na wowɔ hɔ nom abɛhwɛ bi na nso so wode agya akɔka bi na de akyerɛ nkyerema a wɔnom bɛba w'akyi Nana biribi aka akyire na yɛde bɛsɔ so a nea yɛsɛ srɛ ne sɛ yɛn nyinaa nim baabi a Kyenkudua ase ɛwɔ ne nti no ɛbɛma nyame yɛ adom a Adwoada no ɛfiri Simple Store hɔ sane aba Goa Filling Station hɔ no there's almost yɛwura station hɔ anisa sɛ ɛbɛsi kwan no sɛ Kyenkudua ase no sɛ junction no sɛ ofiri station ba bɛfa ɛfiri hɔ no kɔ station no kwade ɛbɛyɛ 100 meters good nti agye sɛ ɛbɛfɛte ɛhɔ no nti yɛbɛsi Simple Store from Simple Store hɔ no ɛbɛsi burial posifoɔ no ɛbɛbɔ ban wɔ hɔ na yɛba Goa Filling Station hɔ so ɔmbɛbɔ ban wɔ yɛgye sɛ yɛhyɛ mfimfini no hɔ no deɛ kyɛ sɛ car ntumi mfa hɔ ɛnyɛ nti no ɛbɛhia sɛ ɔmo stores ɛwɔ hɔ no saa ɛda Adwoada no deɛ ɛbɛsrɛ wɔ ɔmo sɛ ɔmo ntoto ɔmo store ɛyɛ saa road no so hɔ nko a ɔmo bɛtoto ɔmo stores no ama yɛn ama yɛtumi ayɛ dwumadie no ama na yɛka no dwumadie no ɛnkyɛ wohwɛ deɛ yɛsi ɛka yi deɛ a nyɛ adeɛ sɛ bɛkyɛ ɛnkyɛ pii nti saa da no deɛ ɔmo adaworoma ɔmo de hɔ bɛkyɛ yɛn ama dwumadie no wie na ɔmo bɛbia na ɔmo aba nti ɛno nso so ɛyɛ adeɛ a yɛsrɛ wɔ ɔmo ɛsɛ hɔ no nko apɛ ɛnyɛ kuro no nyinaa dabi ɛfiri Simple Stores ɛhɔ ɛkɔ Goa Filling Station hɔ biara hɔ nko a ɛpɛ sɛ sɛ ama saa nipa ntumi nwura mu hɔ koraa mɛtɔ biribi sɛ apolisifoɔ no bɛma security no ayɛ tight hɔ na afei so yɛasrɛ Mampɔn nkonnwa sofoɔ nyinaa na nom sɛ ɔmo adaworoma
obiara ba ɔne ne dɔm mmra na nyefe na nyefe na wo ba so a wɔhene no wode wo dɔm ba na wokyiri yesi wo so ɛyɛ komponkyiri yɛ nesi wo so na ayɛ fɛfɛ na sɛ fɛn komponkyiri yɛ tuntum ketewa no na nana bia mfansi ni so na obiara mfa ne manfo mmra na yɛnyɛ madwumadie no ɛnyɛ fɛ dwumadie bi sɛ deɛ tuntum no a na yɛde ɛyɛ sɛ wonni dabi sɛ wonni ntoma tuntum a na sɛ woyɛ abanteɛ anaa ababaawa na wowɔ ataadeɛ tuntum t-shirt bia wobɛtumi ahyɛ na wode aba ayi t-shirt no wɔyɛ deɛ ne bi koraa no ɔde hyɛ sɛ bonsu wowɔ bia yes ɛno sɛ sɛ fɛfɛfɛfɛ kama bɛtumi ahyɛ aba na bɛtumi hyɛ dasebro sɛ bonsu ne nyinaa sɛ yɛ tuntum wobɛtumi de aba deɛ do ne sɛ yɛ anigyeɛ ne nkabomu ne wɔdɔ ɛna ɛsɛ mampɔman yɛhia sɛdeɛ ɛbɛyɛ a kuro no ɛbɛtu mpɔn fi sɛ sɛ yɛaso obu aburokyerefoɔ mofra sɛ mɔdaworoma na wabayi deɛ yɛ nyinaa yɛba bɛboa ma mpuntuo aba mampɔn sɛdeɛ mampɔn sɛ koduro yɛbɛ nyina bɛboa ama akɔ koduro nti saa so ne yɛ nyinaa so yɛhwehwɛ na so waba na taba mu obie ne pono ato hɔ wodeɛ wo koraa woba ha sɛ wahu sɛ ɛdɔm wɔ ɛba meba mu sɛ kɔfɔ me akora me wie a me nso mɛkɔ akɔkyea ne sɛ wɔnyɛ nipa bi a sɛ bi wɔbɛyɛ nipa kaakai anaasɛ sɛ bi wɔbɛyiyi nipa ne bi afiri mu anaasɛ biribia wɔne wɔ biaa ɛba bɛtena kama fi sɛ mampɔnman nyina obiaa yɛ ne dehyeɛ sɛ bi wɔmɛyiyi mu ɛnyɛ saa adwene na wɔde ɛba bɛdi mampɔnhene sɛ bi wobɛdi mampɔnhene akonnwa kakrakasɛ na womanfoɔ wobɛyi bi afiri mu anaasɛ no bi bɛtwe ma nso a na bɛyɛ dɛn na kuro no mpuntuo atumi akɔ so sɛ ɔmanfoɔ yi a na ɛbɛboa ma wakyekyere kuro no nti menyini sɛ ɔde hyeɛsɛ bonsu wobɛyɛ biribi a ɛbɛtiatia obiara fa ahodeɛ so sɛ bɛserɛ sɛ mampɔnfoɔ obiara mfa ne sunsum na akoma ne biribiaa ɛntae yɛ nana akyi na kuro no ntimi nkɔ n'anim abusua yɛnhyia nyame yɛ adom adwuada Asante Mampɔn anopa du baako na yɛnkɔhwɛ amammerɛ ne amanneɛ ne yɛnsua adeɛ yɛbɛda obi ase